the large man rena ware me no reme kwa o besin ne nkoya amamre na isa me frɛ me nana no ma omo nje me so the large man woni mu ho enye sa me bodua me ma 3 days me asam na wo kana e kire ma adwen kakra obi timi di bone ye kase na abosom adwane agya no e wo ho enu nti na mesi su gina ye se wono agidi se na abosom na adwane agya no de ane ye mla ne ba bi okwaje na abosom no won san kɔ nachi enti senko wi nko betimi ahohuru mu na wo de akogina mu akogora na ano kra anya se hohuru mu keke wo bedwale amafi na firi wo bosom bi wo ho a wo da wo ba na nsa na wo nwura ne dem Yesu mai Isuma mama Isuma mama Isuma mama Yesu mai sumai Isuma mama Isuma mama Jodi abra wona me chichene were Ebusafo ya mama kwaba ensem bi ekoso e social media ho a efa ekoso social media so efa akom ho na mamu nim se na nanu moyere no metia na minsuru mu na bibi ya yeme ba de ye me ja ne sa akomfo no mo yam se yankobosom toka enna ye me ja ba onya asam dia o se bosom ne nkokoma no ba bosom na obi ka asam se kim konfo ne se ya bosom ne toka nya no be ko bosom ne toka man nene ye be bedi nkomo konfo ba bi a oba ye asante hima eyi oba tia eyi ni bi e wo menhia obedu ye no okonya abrante kama bi wo ma ne kowe no e ma nwie ni mu no onu tua hotel ka nyina e ma ni bisade tu ni botom ne fa ka akofie na no e ne ba bedi nkomo o se ne bosom adwane agya no nti ohwehwe abrante no na o makwa akoya amamre e de ma bosom na bosom ni nyina etunya ba kame ho ne ne nana endi hu enkomo na namba channel ti sei kwadaroma ne mu mpaibo ye pa yo ye de Nyankopon agya no mase nana we de ye koni tewtew ma mini kan busa se obi ene obi konfo obi a abosom sine so ene obi a onye bosomfo onye chiame ekoda amrumu ho na abosom litimi dwane ja konfo no na ma wasere ya samu metia metiefo ne ahwefo nyina mame wadaroma de mekani asam na ubisa misesi ana e kire ma adwen kakra so ye konfo ba me ye konfo e bia me nwale be ma me ne netie ye mpnate na me ne netie enti se me ne be ma no nete kura a won nwale me pani ni de meme na hu se enipa simesi na me ne nenam enti se me kwa ne nchen aboni bi anim me kwa ne nchen asabe me mfiri be ma no edem abra me hu ofin enkowura mpanimfu apueyi enti menyi ni sese sa kwan no so de bosom betimi achew yo edem betra sem ni mama konfo baby ba sante hima yi no ba obehia ablante a wase ablante no hu sisi no ho so ema wa ehwo na mo okom wie no de ni kodidi o mo wie no ko han guest house no de ablante yi ekwa na ablante ni kodua mu man wase na nkasese wo ya amamre ma na bosom ansa no ne ablante na kwa akoda wanye ni ntina bosom adwane agya me pa cho de medical bisane se all kan wo kan sabosom ne se o ma ne kwan e ma ne mfa be ma kosi se wo no be ma ne kwan ana debi nye menyintu sa bosom bi wo ho a wo kan wa e wo mla wo de ma manu hyesuminam bosom bi wo ho a wo kan na se wo ya akwala o ma won kan be ma ta kosi wudem eno e wo ho na se bi a wo ya so den a e wasotwe abosom ne de be ma necessary ni mu a menyi ni se sabe be ma ne da ya na wo de ni hu fin a wo nwale ye ekogina akomusa akome eno de ye chiwade nti se one ne da we nwale no de kogina akomusa akome de a eno de eye chiwade se
on nwane nya no kra won sunsan so a wo de be ma no because wo di fia kan nti enya sa na bosom dwane eno de e kire ma adwen na ebe eno de e kire ma adwen na be se konfo ba wo hia be ma wa agulase a wo se ne ho ye ofenti me eno nti na mi bisa se oye be ma one ne ti dada na bi se bia me hia wa ne ya bobi ne ye koye be eno kura mpo no enkomo be koso ama mu nyina obi ehu ne ho se bi kura be ma betimi ameka se mbe hu ofie oba a wonye ne woni ne nya hwe o ma wo bo onye ti na asam no me kyeremu nyanti ase o Matias ye okokom we ma instant na wa ma be ma ne na koda okom we ye no no se ani onya konfo ana wa ye konfo nso a wo muni ho se wa ye konfo pa a wo muni ho ebe ye de be ye nwanwa se konfo a wonam afahase na wakohu be ma de kopɛ na watimi ne wakeka na da na wo ne na koda de a wobosom no kora wudi na chi wo mu no eno de me nko a me madwene de menyintum nti na mfa se e ba konfo ba yi ko ho na onye bi wo ho ana okeka aso ho ne nko betimi de bi ensu egu fo ma asere na nanom se bia o manya blante bi wa ha na e bia me ho eye mayi kakra nti me pese me de ni wula ho ahun se ade bi wo ho a na Yesu masem pacho tie ni yo eno saa no one be ma ne be kasa ebia katachi me nko ana mete ebia manya somfu a wo beboa me nti ebia wo besin won sani eno kura no be ma ne betu na mo waba wo mpanimfu aye so wode anidie ni wo bu esefata emma wo se mo bedi kan anante ba asipi na fe be ma na be yi ni hu adi a kire se sabre no bosom ne ekora no no nti wo be ye bosom na amamre ne na amane de ama na afa de animu ada ho se asumasi one obenten ne nam ana asasem we ye asini nso eye binumusu anda se ye tukwan da biya ye tukwan obi betimi ehia ne ye bi obeya kirawo na tese wutimi useni pe wo pew ebi kro obebie na no aka kire ne bat ni obeye ne ahohehye na fe obenwu a fa wo number mame akwantu no ene afahye aye kokose de wesi ya ye koyi obi betimi akohia ne dofo no waware wo ho na nso nyese samprempre na be ma no efa wo na wo hu se na ni jo hu na ada na no wadi na chi de be ma no kra wo kwa wo mabie mu sisi a wo hwehwe no abaya de se obenya no na ye hwe ade se ye ma be konfo ba yi se because of so yes ade no anya mamla mabosom ansa na one be ma na eda na onim se yampa se ne bosom no ebe ha na adanti na ne wanya ne hwa na wo pe no wantimi anka bibia nkire na bosom ansa no wo koye na wonya bi na wonya de bi wonya kunu wonya be ma ni bi oh mame debi empo no katachie me ba ha me behia me ho kani me ne nante sabe obitimi de oba one ni tu anamo ekofie empanimfo te kasa bebuo o se madamfo maami ana papa nimsa damfo na sikire ni ensi pinti no se ye na damfo ebia katachie me na mo ama behie nipa simesi wo se na nije me ho me ka akiro ebia bosom bi wo hokora se be ma abosom ni bitwe kora pa se be ma hia no obo no wa ma okwampa so a otumi chew abosom no bosom a wo se wo ye bosom pa no wo be chew ko bo na yele tu wo huna man saa na konfo so wale wo ba na nipa different bi fra bonten na wahia na bonten bia nkomodi aboni bi animu ba bia wa boni ni kwan se wo bo suman no esan se suman ne ye wo kurenti suman betimi achew wo bana wanka bia nana ana papa me kwa abonten me ne me yonku bi ene kosu yehu ache ye hia ye di nkomo ba bia wo bo me no wanso me mu yie ti me ka chiro gunsama me kora no eno wo hu so boni ni wutirim
na wo kwa bontina be ma bi ehia wo especially komfo yere no abọ to e bi kura akafro wo bọ na ne nsa kọbọ bibi so wo wasen eye chiwade kura enti media wo ba no se wo se wo ye komfo ampade a na mane ne na mamre no na wo se wo ye ansa no akọba ma ne ho komfo bi eni ho asabi wo ne ne yere beda na de bechi ana se eye mprampo katachi bi a emlanti a ye komni ye maba we katachi we de akonya kudenku abi o enhwe ho yiwani wona ni masem a waye de waka na de wo ko ya na wanya do fode kwanti fifrichwa ankowa na hen ha aya sa na tie enti senko wi nko betimi ahohuru mu na wo de akogina mu akogora na ano kura anya sa hohuru mu keke wo bedwale amafi na firi wo Busum bi wo ho a woda wo ba na nsa na na wumura ne dem. Enti na edum le bi aya na asukufo meka sukufo asoti as ehemfo. Ye ne ya be. Da bi asolefo. Eka asem bi a eya na mete ho a na medi ya wo makomum. Osofo ne na yiri betimi adan ne obedwale akogina asole da mu aprichi ofun so obi ani ho. Ba yen ye mra no. Se one wo yere da busum bi wo ho ane wo yere da na nsa kora wunni su aduane me pa cho wate de me chiro enti ya na edumre bi a asolefo ne nsankeka ne wo mo ne ye bi ne wo mu ti aye ba ya gi yan wudi se ye de ne ye correct kon wudi me chiro no se ye ya me ne wo kan se de wo ba ne ye ni nyina wo no gi ni mfom so otum mu se de wa ye nye no en wotimi sekire no kachire ne mpanimfu a enka de ono na esie no ebia nkensi enti se mo koye saade na sa obosum dwane je wo so ko hwe be ma na one ne ye saade na munyam koye amamle ba bia wo kwaje ebosum ne ye ma wo mala ebia sa amla na ye de ma ono wabusu nti wo na abetu na mo akọ ba bia wo kwaje empanimfu ekura wa wo de nam no na wakọ kambo na ekura waye na eho ene mpata ebefire okọ na de ode ma ono kire o se ade a me de ama no wafom enti we na meje wansa na bi asa de ono kasa na abosum adwane agya no wo mo besan ba wo mo ansan ba wanfa ma wo na ha wo de so oto ne bebi nti we se ye no krese na abosum ne wo ho na be ma ne oba ne da ye na abosum na adwane a sa no so oba ne koye amamra wo betimi se bia tie de meka ni yo ma me wadaroma bia bosom ne kire na chiwade ena se chiwade no nso be ma no ne ko dai na wo ne ho da bi o bia ena misi su gina ye se bosom bi wo ho a wo kan kora wo na be ma da kosi wudem wo ye ntamu ha ye bi wa ha na mi modin eni mi abosom de wo shiro yampa ewo mampon ha ya minsuro na meka nti ma nipa na no okwambosom no wuye abrumfu aduenu emfi aduenu no enka obi ada enema na yete ho maba wa ne mema na emlanti aba no yenni ahwehyeso nti sa abosom sa no obeka wa eye obi a onim be mada ana obi a wawo enso ma wo ngum yenu dawo ba ko pe to esuso enu anu no wo ngu biem anu o kan so a wo yi ba akora wo ye wo te se bema emema se die nyina wo yi so ahu enti bosum bia ne ne mra bosum bia ne ne mra a ne yira wa wale wo de maw enti so anu wo kotu bosum ne ye de mra ma na dan so bosum na odo no wo baaye ene wa kire na mane ne na mamre ena wakose ne dia onhwehwe baabi kura obenya saa mpata no e dia me dia kura asam no eburu ma adwe ne menti ase so konfo we shi obi ne ya so me ene ya woni na akoda masa han guest house me yakodem ene o sika ye wie mi masa man loife o sika o wa kire me nkran bibi oti nyina o sika sani e bia baabi oti nso na me ma asem e den ma no ne ye no kura no wahunu no eye kasa na ani nipa ne be kasa na be ma netu anamo abehwe ofie na so akọhwe be ma ni fie
ansa na bibi bekoso akoso ebia obi a wunnim ne da wuhu na no amana o yenye ne sa na ebia ablante yi hwe ne yam hyehye se ne yam hyehye ne se one konfo ba akoda obenya susuaso bi o se be ma no wogidie se sa asem na nipa ne ka ne ye no kra onko yi ni hu adi because obi a ye hu no no ye ne ntwema nso me pacho what dey make na say sa asem we say ya eda ho sa no ebe ya hwesode amayen akonfo ma ne mema na we ye konfo na wo obi cross nne na nne ya wakofa be ma na ne wo be ma na akoda na sebe wa adwene e kire wo se ana mpanimfo no kura ekura wo na wo de kɔ ho no ebuo ben na wo de ma wo oni ne bosom ni nka wonye saade no na ebetimi aba se asante na oba ye na okoye saade na ama abosom na wa ha na ehye no mapam na honhom ne mo mokwa na mame nka sembi nchiro bosom bia woni tumi a wo de nam me asam na wo ka no e kire ma adwen kakra obi timi di bone ye kase na abosom adwane agya no e wo ho enu nti na mesi su gina ye se wono agidi se na abosom na adwane agya no de ane emla ne ba bia okwaje na abosom no won san kɔ na chi na de sese ye ma abosom ne ba no yenye e ma abosom ne mra yatina na ye bre na ye bre ahefo na chese aha ene ye de konfoba no nsensem no ye de esi de wonti ase besro se obeja adwenkyere e de egu omaye ne ye tweben na ebusabusa no mu ensem e de abre minim se sa asem we de enyantwa ye besan so ato aso yakram